wo bada wo krata de break mu a ebo amane wo kai say party ne de krata beto abonte say wo bi a wo appointment mampania mu appointment no bo modern fa dwuma ne to ansa na watumi abe pre party ne di bia bia wo pese wo pre na de break ebo amane say wo sha general secretary honom no ye era ehokrampo no era ba kwa honom ye Abigail Elom na mami no so beka ya 2025 be se February no mampani John Dramani Mahama boni din e den krata ba ye se mame no emedi ne dwuma ese eye MASLOC omeye acting head e wo honom na and why dwuma na because February 2025 aba be se January anase bia February 2026 na chese 1 year na enkrata ne ba bonten se the bokrata susu se ma me ne person osanko biem na okopre party de bia no it's obekọ dia na adwuma na ekita won na wo ye MASLOC panyin no wo de to honom ansa na watumi akopre na enkrata the bokrata yi esene nsa kan kire se mampani asanso abo ma me ne dia ma na appointment for so ye presidential staffer na presidential staffer de so oye adwuma no ehye MASLOC ase eti presidential staffer ewo MASLOC woni paye mu no se ye kasa mprempro ye kasa ansampo na sankratay eba eye last month no na wono no oye head wo MASLOC wonom eti esusue ne se okay omampani kan so onkonkwohwe MASLOC na wonya adwuma ene se ma me person san corporate party di bia ene wo so di MASLOC adwuma ne to ho na se beye na onfa adwuma ne to wode ne se ne be no presidential staffer ewo MASLOC wonom a eti no betumi corporate party di bia no ensa adwuma no egusu kitawo eti no niche se enhyehyɛ na party ne de ba ye se wontumi nkita appointment ensa ma me ye party adwuma emage party de bia no omampadi efa kwati kwan so asa ma nipa ne bia adwuma so omonkoso anye enye oman na katua ensa nkoye party adwuma no enka ho niche se nsɛm na party ne de ba ye ne de ebe ye adwuma pa na so ebebre eti no ne de da bokrata yi ede aba wo hwa ne feto so miensa ena eka ho asem na enkrata na ne nsa eka ye no 27 July 2026 ena confirm mami Abigail Elom Kwabena mensa esa oye presidential staffer na dwuma no so no nkrata we na ba e bagdati esa February 2025 no na okoye acting head e wo MASLOC July 2026 okwakoye presidential staffer ewo MASLOC adwuma no ye date no ye de ne kwa 2025 no eho no okoye na adwuma ne de afi enti etua ne ka betua ne ka from 2025 February e de ba besi sabre ye womu ya enhyase from January last month no enhyase from last year eti no ne de bokrata e ka ho asema wo mo chese mampani atena ye no e bo ma me ho ban sade ye be ya obekoso adi ni post asanso akopre party bia daybreak eka eho asem na wo hwe yewura Adubuahene na asem so a eda high court enra wo se court ntumi akwa asetena no esanse yewura kojo ponkroma e de nkrata akwa akodan Supreme Court se omanchemu esanse afibia no ajaje fo e wo bra omode kwa ahomegiem aye fe no legal vacation na chesa lawyer fo so omonsam wo court no so akwa ahomegiem nti ekasa preparations bebre na tutu kwan obi akwa vacation na so chief justice say ebi mu ajaje fo ni bi nya adwuma ema yewura kane attorney general Godfrey Yebo Adame en yewura tachi a kire say wo muntumi emma court sense vacation na so no so bia ko hwinti no na high court obekoso atenase na so yewura kojo ponkroma sam na odekodan Supreme Court no asi high court kwan so ntumi ntoa so kosi say Supreme Court ebesi gina ye say legal vacation yin na ye ni mu ho asemo fie petepepe a atena hodom no de enti ne wo sesesa wo mu sisu gina ye no mu fanche mu mra enti no ne de ensem bebre na wo da bokrata ni mu no na no pay aba